One answer. Ma we Desmond. Ose na ochi wi. Ose a chokra Saturday. Lala. Only sao Desmond. Me dey say dey me nigide woni mo bi mu. Me nigide wo me nyine ni. Enoni. Oh, Debbie. Na ade no kra sika na o ka so de be maye no kra so. Me dey nye hu. Me dey me nyi ayi na wo koton me dey. Ma. Na sika na wo he. Umusasa na misiro aza kola bi advert o si na sika no we. Ma sika no beba. Dabe na eba. So ka che me say o se den. Eye den na wo twa wi sika no beba. Nso o mo adwuma na enkrata sem ne ade no nze bibi say no enye easy o. Nse o de be kwa ban mu ko di den o keka nka brofu bi o but eye den ma sika de sika ye ka ho asem. Ekure yase ya ma enti nipa sen ene nsa sika we ya wo mbe. Ebi pe wo munya yo. O de wanya o de eno nie. Wanya say ade adwuma yi. Wo mo asase enso sika ma eye dente wo obi a akoto asase a wo si dan a ontu asase ne ka. What be that? Adwuma na nkrofo ye wa asase sunsun sika ya ye hu sika. Na me je dia ye den. Ma eno kra ne mama rohye mu se sika ne beba. Because me nyim so mbetimi abefa ya asase ya so adwuma sa akwa abra o muntimi ntwa ombeti asa no kra eno na wo so ma onya gidie. Ojidi. Ma we me nyini o mejemmene. Sa ebeba. Ajima asama wo ke. Adie ya asase ya wo siese wato. Ye ntwe sika nso ya sate ye adwuma wo so. Eye den na ye ntwe sika ni asate ye adwuma wo so. Sane omo anye den ya omo be omo tia so omo ye ho adwuma no kwa de omo tia. Ojidi omo tia that's why. Nita koda yi wantre wo chese wo ba be gina ye wanhu yen se wo mo ni nyina fi wagyeman she ma jani no ma ana we wo so na sem so wan che wan na de we de nche de ma me de ye de say ni nyina fi wo na je ma ni nyina fi wasase kro ya wakoton na de sa problem yi nyina ba na najima me kasa kire wa wo ti mami o de bibia na wusu bibia na wo de ayesu na ede no na ma asase me koton ye no ye se enkwa ye de atena ha kan banku adi se wono de wonim sika ye tina me kasa sika na ma ye ma najima wo be kume ye ton ye ne ton senton ye ton senton nti wo firi kro kase mu aba wonne nam nipa so anche akora boy ene ono na sia tu ama ne gire wanya kro kase mu akotan eno aba na ofu se maton asase adi maton asase adi a eye buo kura o se nka oba mama ho bra na ti se mate se ni se what you say u meme busa hwe u na me so musu nka no nsi manim so obebusa na jema wo be kumi o na jema so na jema ma no e mai nti ye ni neba musuei ejeben kura nebe busimo ejeben kura neba musuei ejeben kura nebe busimo ubeti chowe ya na yesi kanchiyo ejati esie ejatreye odokai ejatreye brakoye ejatreye yoniado afeya day ejadane na chirikakura obetin to kwankwa obetini mujeshegu obeti chowe mami say ni say hunti eno say bad say ni say hunti mami ha
na wo ya maso obi kure twem ha se de sabi wo ya madam no na mama madam se na de ntina wo so gya na nko kasa na mama ya se ne se hunti na wo se ba ne sa na mama ya wiase mo bi huhu mo bi kika obi huhu e mo bi kika twesa asase na papa jamae no na najima di asase na mankrofo mo yesu adwuma emekwa me no mienu yete ase kapre ba yen sankan se ni se hunti se adwuma na nkrofo no ye wo asase no so telecommunication fo omo mayen kura na nya bia 50,000 Ghana cedis sika dada no 500 million ene bia di amajima na watena so na obenya botre abotre na obenya chese ebi kura ba obaye eno nti na obaye ete abotre na obenya na wudi kan na wo ye kikikikike ba wie che no ko ba so ani brade ha mami we nyi ni brade asemu eye sika sem na ye ka no se no nti no abade a ene o metena se no mfa no mangu akwam ni ye hu de twem na de wo se yeso yesa ka no yesa kan ye fa mo ye bra hwe kai odi besi hesi enye sika ni no de akoto kai enye sika bi ena agima odi akoto kai ye besi he eno nti na mesi nya abotre no e bia ba wa ba yi kura yi no eno nti na wa ba wom se de wo kana yesika kasie mom na mom panyifo betrase na ya hwende de yi to yi ne de obi a chafa ye dan ama no enti so no ne chafa no yi bia koto ka ne se ye cha de aka no na de so ne so ende wonye ne ntam no ma ye hunu de yekọ esasa abrabo na mewo mu no kwabno wusoi mene nye ho abrabo na mewo mu no kwabno wuso mene nye ho se ma me se de wuti wo pe wo de sa woni esi mo mfa ne sa na me ne be ma no me mpade sa so me yani enya ni brade ma wani mrade me ni mrade e yanka se ye japade a ono no ye panyin enya se wo ye te se de ono no ye panyin ni kura no wo bebu ne mra so na mfa bua ma na se wo be ye ni bread asem bi ama na obi gira nchen ya wakase wo akure ye ni brade pesa ne nua panyin kura no o ye kura gi ade efi ne nsem tobo na abotre ewie nkunimdi misrew se wa we hu madwen mo podi ande nke bebua pa esa se ha megina ma madwen se tais for ikra me bedudo no me benane ne kura asisi ai se wonka se wo mutiri mo podi ande ya pa wonim se wa na wa wo me ene wa ya de pa enye se hunu bi ntia anka fotais anka me tudo sisi a enko tutu tais enko juju tais bia me sika ade no ajapade ye be che no obi anya na de sanse obi ade enya obi de ena obi nsu mrem obi nsu ni ye nyina ye no se no ena bre ye nya abotre wate esi wan men me bia afa me da me ya de wo edan mo wonte me sraw fika no ho me fika no ho be firi ho samba munam samba ho a na matu nji no na me maska yi kindly 1 2 Mau. Over 5. My check. 1. Me ba machi. Na o ka ku achi. Me pesa o. O de bra sa ta ta sa. Ma me wan sa na ya o ma. Na ma ho de wan fi o mu e ba be yi mu abon. Ma, wine no ile ja abo. Abo. Sisi de. O yi wan. O ko chi ma to so ka sa sai. I dey found but you 6 square that chow na 3. 3. Ma. O chiri bo. Sami no kasa. Ajima pesi no kasa. E dey no. Kwabra me frau. Kasa wo bibi kaka. Ye fene sanka wo fi kromo ba ya. Wo ba ya 2 days ni o. Wa makurara wo duru ha wa nchi aye. Na de wo se de wa be jira ha sa wo hwe na aye den. Ma me sew. Ajima ho na mba aye. Ajima na pesi no kasa wo ha ene ne kasa wo ha kwabra. Kwabra o. Kantum. Ho numa kasa kweti kantum. Ajima mu hu e. Wonya den. Wo so wonya den. Ah. Me kasa no aso nya na me se me pese mu hu ma me no kasa. Maso kanka pa ni. Na wo person ne me kasa yi. Kasa kwa person ka. Ya memma nkomo, me nu nkomo, me no, me nyawo, wo me no, na nkomo, da na me hu. Maso kanka pa. Ye be ni nkomo wo so jina wi. Unya mi nu mi. Uni nyanza zimbi aka.
asase na nkrofo no eye so adwuma no anya di asase no ma no asase na nkrofo no wala me na me di asase no ma ka bibia kwan be na wo tumi be na wo so di asase no ma nkrofo no be ma ye bia bi ne ho bi adentra wo busa mem sa adentra wo so adentra di asase no ma wo wala so kokuru kesi mo ko tua se de opasia fo no bi wo mo nta ni asase no enne ye kuru kesi mu ne den no me busa adentra di asase no ma nkrofo no asase na ewo dia Pablo, woni ma me ka se mi jiro re. Mi no matter ni adin bia ofu so akokoro kesi mo akosua no. Ka hu so onu apanyin no. Me nimpa. Eti kwan ofa so di asase ne man krofo no. Me hunu mu. Pablo, asase no me. E no di asase no ma. Me di asase no so ama wo. De opi bia kwa. De opi bia kwa. Ajima, e de yes ni fie ha o. Yes ni fie ha kura. Me wa hata so say wo potan wa say the mesi abu fi ha ende wo da ende wo da men try you wo so men try me men dare me problem try you men dare me wo de wa fufra me da ba so we need support wo tumi tire me hwe champagne te so wo so ba she pe ne bi wo problem wo problem ko ti place ya wo se me wo to wo to me problem ko ti place ya hey what to find out what to find out what to find out na wo ni ma ko to what to mo me what to what to me so fuck what to me tire nyasa what tire wa nyasa what today me ate ahama me ate kan ko musa sa de sia me don't know show show them off cancer aba do ko sa oh who did that jimi fi akoro ono fa ni jimi o na ko ma sa ma jan so ni o ya ka lo tu ko ka sem sem ko ta na ko to ya sa ni o dia ya ma ko podo Cobra adan cobra usha adan. Sasa o frico ka se mo ba na me bo mo de achi wo tena ase na me ka cha asem ya ben wo ye dan ya na na jima ya wonu apanyin ai ti to bo da panyin fo hwe ni fa yie entu yie nya sa me na kan na ye da na kwa e ko ba twede kanofre wo ye fele tribal was is one wo ko kun kakere wo hidi mu ti wasa me wa sane me wo ho sane wo asane me ha exercise kakere wo ye wo ho sane wo ye season 1 ye beto ato season 2 no kwa wo ye season 1 ye beto wo ni ye me ti be yi wo ma ba de wo ye na ye mo ti de me ka e mo nu apanyin se ye na so ah na sa ti me nyimu ma wo enye omo ye mpanyin bese e mo nu apanyin o mo fa ni buo ma no apanyin fo wo ho wa ma hye no mo de yi ato yi me mpade nada na nti asaba me kan nti na wada ne wedding ama na me nan me ni say
Asemba ko da biada ma na menye de wo sane asase busuofo yi di nsem ebre ye ni atwede ni me se me de menku me de me se enka ye mfa asase ne ma wo mu biem ko na ko ka kire Desmond do kro resources sa ni nipa ne ne manyina mfiri wonko eno ano no ye nton asase ni biem eno ano no eno na me ka kire eno de wo nyaadwe me no wo nyaadwe ewiase bibia ni wonu ya de papa onkeka wani ho bibia ye papa bia nkeka wa wo ho what I say nyabotra ne mompa ye na akwa yin first camera o display ba betimi asese ya shabre me ka wi a wonti ase da bia so de obeka sasa na wo de wo ka sika ni bibia sika eno ni bibia na hwe yi o sika eno ni bibia ma enye se sika ni bibia wo enye se sika ni bibia sika ya bonsam o na sika ya bonsam sika woni bonsam o ne de yo aya bonsam krose betimi amani pasha bre timi asesa amanti ye na kura se ya se ya na ope sika ya bana minu abe wote wa woni bibia ye maboni dwetre bia na mde na ko to school fufuro bi mu enti nkanye ana bu ya ka bibia wonti ase na ho akura da bia sika so kire wa ma sika ama wani abre sika sa me se asase ni sika kro na ebeba na de oha wo na eba sika kro no kra ewoi sika na ewoi sika no sika na bebo otom ma sika na beba nya abotre sika na beba sika yi ba wo se nipa betimi anya na chebre asa akura ne nsem bi sika ya bakwabla wakra ne maami osoma o konkran na ma bibi papa bia ni wakwabla okoye sika ya ban mate bia man nam se kwabla jiwe wo de bekwa brochira na wo beyi bibi kura nkan mfa so woso wonu abai mabo ne dwetire wo kura yase anka wono so no ho atoro ana na yeka bibi ama wo nti ase nyabotre yeka bibi nyabotre me se me de me mpiri o tom me mpene mo momra no meyi wo mo ne ma no mo nko me mpene ma o mi yi ni ma ne yi ni ma ne kira sa yo ka kira me na mi na o ye ka bibia sa yo ka kira wo ntwe wo jafa bi so akọ ne na hausa no na wa na kira wo sa esuban me ni wo ti o mi kira wo sa esuban ne da matiti mo yamisumu na wa na ka sa no ma me ka sa chifa de soko ajimai sika ni bre ye wo ajimai Ananti ya de krimu yedi. Wenda ye ja no mentia. Sare ti. Ojina ho ana uguada. Just okay. Ma dunia bi na just me hu ne ye me hu sisi me hu tse me hu sisi ma me ntimi hu ma ye basaida e woni me bia me bankwale me bua mi no wo efie ne kuraba no ma eni agema akofa beto just say mentia sie just sike mi kura sasia e wo he ne wo nsia ena wo agema be ka che me se akwa bi se jabe wo mo pato na wo mo si yi bi na tintin na yesi TV ni ade e ba so be dem me ka cha kola ne se on ton wo ton wa na firi wo nse mo e ko e japade sa e jesi afi de akoda mi hu ya ne se gofo ya start se wo mo ye djuma na ti mai ade me ka cha wo sento na nkofo yi ye djuma wa sase su na sika we sa aje ma se akwa ne mfe sika na ma na ye mfe sika ma na ye den no mo start ye djuma wo mo ye so djuma papa se wa wo kuro mu awani tua aje ma sika na se wo akofa bra na e che se me kura bakwabna no anda petututu no gina me dan achi no wo bo no so ba be gisika ni bi so on se ne papa japade esa papa japade ente so ono nso nya bi
na wobekasa bokutia me na ne maame no so asom abo mekutia wo de manim aye fom se chese ye tietia manim ti se bibi papa sike ade do menti ase me so menye kapre akoda agima yizo so onye kapre ena na yire no on se me kunu oja na chiri kama menene ya fine atwede bia ni enta be krokro maami ti sene me papa yi ana wunye bi nanso awura yi nansane wo ye me papa wo fie ho mentime na mitirimo sese me ho sese me na me senka me hwehwew na ja wa pompanyifo amane na mahia na mafrɛ ye na wafrɛ me ba no na mabusa no se asase no waton agisika na on famra me ehu se so on ton ye dia na sa yo dia okay oh ayese pani odue mante sa ne yakoso be nyina mpanimfo ewu kroma no ye hunu ampa na ye dia so atofom na mpanimfo se obuo ne ani die nti abokokoko ne buo mu an wakoto se be mpradu asanye se bia ne tiri bepem sa na waba nana nso ene waba be ka asemu na de ekwo ne de ebe ne nyina no eyamfomso na moye na mfomso nti na akwati bro ne we twiro dia bo se no di bibia tato se wutia na wo dae den wo di apepa enti dia wo ken no be de bechew empanimfo ofie me kwa ko hu empanimfo esanzo opani dware wi a ensu asa enti mintime mfa na adwene ne menim die enka bibia bra me yimpanimfo aye den afrimu na de besie bia na bua wo de ama me ne enti no me mo aso nsi e wo ho esanzo ayo krafo mo bro enti me mo aso nsi me baba bo amane me ho hyehyemia amane ha mitirimo mentime nda mentime ne ho be hyehye o ze okura ne nso no o te ne fa ba bia ase wono nso eyemu nyina mu kunu ene ewu agya mo japade enti se ajapade ne ma e fa ba bi pese wo mo fa e fa ba bia okura nya de obete ase akwala ne nso nti ase edimo de empanifo asa akwala ne nton me ka ye me na maye wo baba bone o to ho nka me de mo ho se ana yesiamo a enya bon na mpanimfo se aboni din de tachi afrobo wantumi anka ne fi asemti na ne dire sesa be ya tantrofi sa na debie wotimi wakame entokwasem mebrebe abra papa nya ne ba bi ko yi oda so bi o se kam ti mane koda e ma oja mo akiri ene yire no mienu debie entokwasem enu ntina mpanimfo tu yesende yamna metrase ne enu mienu nyina afa no mienu no yenti mo no mo asem ne emfa yi entu dieta na kire se bibia to ntwa na entokwasem no etu ntwa adi 20 ma ye bae ni tweti ano No. Yo, edin kan no. Se wona udi asem beto mani. Entimeti wonu mu asem ade kontra enam so a amasumdue entimi mafi due ya mutimi ade bia watimi wakame na mudi tifia. Oko ni kaka. Mpenifo de edi kan madam ase. Say de amije danto abere mu. Wangasa motumi tutumo nan. Abaye fie mu se de beya asumdwe abaye adwuma. Me kwabno wusudia ene mabushia asumdwe ne yepe. Yempentokwa yempema so semia sase ne yebushia ba. Se me papa wuye nyoma hyeda enkoyie se ahokyere abakakra ye hokyere yempa ma me kura me famutu kwan na ye papa ekoni nkrechi no ade odi gyaye e asase na asase a me papa de gyaye etu kwan kakra ena menya ne ntie se menu agiman ade asase na mankrofo bi emamu yeso adwuma oh ena monte ho hwe o mo si dabi na mso sa da mebe fie ne yedi yi atuyi yen ye hade ayasombe ne yepe anajuma wedi kakum mpanimfo se agene kakuenu wedi wote anu abo kwa adu enti wanso yiwano se no kure sasa ase no bibi sa asi anase kwan be na nam so e ma ne sie chirimu mi ente ase
Ofa meyin semia no na ye nidi amede ma wo. Se me wo fa nimpon. Me se ozo free mu no. Ofa na gina mu a wo ye bibia. Ti me papa baby owo bia na kra na ye. Ofa die minim ne se ozo free ye abusu a wo ja na kire no. Me ena me panyini. Me ma me ti o na ya yire panyini. Mini akumani. Kwabna ni oni ni olon wa me soso de. O mo soso de o. Na abusuya ni nyina nkamfu ano ofa me ena me panyini a me da abusuya ya no. Me na me ka bia ewom. Ofa de minim ne se me se ko na krachi no. Oja masase. Ujawo wasase. Ojame asase. Isanse abusuan ofa mama no nsi. No kana se mofa wan twitwa na no saa o. Kasa. Nti se me ka me de na sa wo busa. Se de usi kase ujawo asase no. Wa mfa ma Ofa se ofa sama me ka yetwi kasa na me ka. Kasa. Eye twi kasa na me ka. Nti se me ka twi kasa no. Wunya abotre na mama no kosi a. Wo be bia mfira me ba. Ofa se so hwe na sasam na wo bedie no. Wo bedi twachia wo se wo bedi ne. O David. Ni yemu na mepe. Anu nti na me bae. Eti to aso. Ofa de minim ne sa. Me papa ni wa me ena me hwe ne nyapade nyina so. Na sasase na me papa de ja me no. Eso ba mfaso a. Me na yo se me di animu na me de yade me de beye. Na me bia subusuani bia so. So wo wakwantiom na wate se me maton asase. Na sa wo ba na wo bebusa. Na sa wo de entokwa na eba. Ayi ko promoti ko ayi aye de de ne ja akwan. Sitro. Manos. Mom said the Ajiman kan ni nyina ye nkwasi asem. Nkwasi asem nkwa na Ajiman ya aka no. Unya pani na wo ka cha na sa akwasa asem. Awo se mi ka che no. Pen asem no kro ho ye ntu se bi. Nkwasi asem no aka no. Se mi se hunti. So no papa ja na asase. Komna. Na me de wan dai wan ba ni mi. Komna. Emza kwati. Na me de wan ba ni mi. Komna. Wan ba ni mi. So mi de na pe so ni ma kan kwasi asem sa. So no papa ja na asase. Wo papa ja wa asase da me de mi de. Me na du. Me na di ana me ni preko. Komna. Yo ti chese. Mo fa se yan kwasi afo. Ada yan ba. Ya ba ka asem. Ya no ne se na amene na akwala ya from panyimfo ani mu a ose me kwasea o fa so ti wo hwe no na minim so wo be ka mo abetia no wa ma na se me kwasea o fa wan ka hwe anse O de ka tia. Na bu no wo mu ade e bia na me ho nketinketi na na se bibia ti sa ni ntina wo mfa buo ma me ba kwatia akwatia nso de bi wo fie e bi wo bi afie obi ne wakwatia ni fie wati ase aha ntitu aso o fa ni tie wa twam ane se me papa mama ti asese nyina ye abusua o de japade jamia o fa nyame se memfa na memfa se menko ame dia minti tra won kasa me papa japade ni na makoton na sika na ba na me ne me mama ni me nua ba ye yakọ hedem ne nko ya hedem ye di asem no ni tie wa twam nyina na se me wo ho na Abranti bibi hu se omo pasase a omo besi telephone ade yi bi pole yi bi ewo so nukrenie ya ha telephone yi wo ya call etwitwasi unya ne yie jomba kana msi o ne sa asempa onu kro ba oba ayi sedwase ho be bia meto ma patashi wo betwa bia nti nkomodidie mu ana o ka kire o si o senti no ba krom na msio ne me so message ya asase bi wo nti ne o me yankɔhwe no se ne ono kora yese wa be pie eho yakwa yakɔhwe na kyese di omo pani bia ne se me so me de akɔkyere no se ne ye be yankrata to so na sabe tie ne se ofa aban mu nsɛm no grata sɛm de kwa ha kona bra na edoso na wabato mesa no wapemasem enti asase no obebo modin ase obemo omo ayusu
ni nyina na nkrata no omo de kwa aban mu a omo gi signatures no de e de aba abra omo gu so omo ye ene aban de uka eye dan ya o de obetua enam je pene efisa ma anye pene no ode ko na se obi fufuro ko so mkaka se wo ma na sase ni bi baabi a ahwere ya na che se medi abusuan ya aburo ene se medane ya sase ma wo mo a wo mo yeso adwuma ma me kura ni da bia kura ma me bu ofu se adan na nkrofo yin fa sika yi ma ofa me no ti ameka se kapre bakra no me nsanya dai enka media ni yemu ana mepe ama abusuan a me kura ma dwene se senka e ya de o mo ka chem se sika na ba me bokro kesiem na wo kwabla otu we minyu mienu nyina ye dai akọ na de ewo mu bia no wo hu ya ba ne ye ne ma me no trasia we die ni do obi apepia no de ne de aye ofa asem no enu ani ani se wo ha me kura me ne ma me ti wo di nkomo ehun nkomo de ye de ye die a consul taxi abesi a wo si free taxi mu a ofa sa me no wo kasa fitiu me nua ye nchia kura wan chia yi wo di ko wura de na me anya ne mfom so a wofa anya ne mfom so a oti kro kasiem oyede hu sama ton asase a nkrofo ye so adwuma ayi woni na ehye no kutupa woni ni onu aba ya nanim sa anoma wo si wo yi akola yi mwa bia ukoka na no chobi wofa mu na mu fa phone na mu frɛ no e na mu bo na mane se bakoto asase ayi edi na mato asase a akwaji huti kakati antin kam ya bia ni aka je me pane se metinkwa kwani aseto apetishi asɛm a wagima wotena ha kai ni nyina yɛ nkolasɛm ɛyɛ nkolasɛm na woka yɛ totally sɛ wotumi tena ha ɛde asase listing krɔfɔ ɛma mo yɛ swadwuma ɛmɛkura yɛ ma openia ɛnkyɛ sɛ wada ne kurasi nie bibi papa bi atumi si wabra bɔ mu da wono nyansa da na wo bɔ ne dia wo hono nyansa da asɛm na woka sɛ ni papa ko sin krata ɛma mo yɛ wasase swadwuma ɛmɛkura yɛ fasi kati amrɛ ɛnyɛ nkolasɛm na wodi wodi timi sɛm wodi timi sɛm mesi wodi timi sɛm wodi timi sɛm nkolasɛm na wodi ayama what me nyɛ yo nkolasɛm na wodi eja treye odokai eja treye brakoye eja treye yoniado afeya day eja dane na chirika kura obetento kwankoa obeteni mujershegu yo kwasi ya sema kacha wadanfu fia na ya se atwiri so afọ nanum no ede kwasam na kacha no no ba kwasam na kwadi che no no Mame can't Madam. Me go come for concert. Me could do concert for what? Me could do concert. I did game. Separate na one. I can see no. And now, Sassy no, Tikana Macojidino. I know what concern me could yes, me could yes, and answer him. Hey, oh, hear me. When you said your me many times, so me always step penny. Oh, wouldn't him say me a penny no. And I may make it. And now, baby, some did Simeon baby. Hey, Simona, I got some chairman. What but them cry at it? Quite see it. I wanted to you. I was some him tell me your own yakatwa. What Simis are I know can come home. Hey, oh, what guy? Oh,
o tira ho no ya kom mi kasa onni ateteo una tiye ebi atemo nko di anko ne sewa ma ebi atemo sewa ho ana da ho na me ba nyina kura twame adwo na me ba nyina o twame adwo maka o hu me gum framam o twame adapa tuntum na kura bi sha no akola ye di baby be hu bi awo baby be hu bi awo mama me kuno o mama me kwa na bu akwa kwa me no wa so den e dia kra ni ada wo hwe me ada kra na wa so den sa wona em na wona ti fi harum na o mama fa so no me kwa ma o me kwa ma enko ma me wonya sama ye so nyame no di ni pa asem ma no wo kasa ye kon ye na ye den owusu ya trust ya hwa asem ne hu so owusu wanye ni yi ba kokora kete empanimfo se ntontom odi nkwase didi a okekete so onua panini na se what is say bibi sei koso a anka ne from nie wo be from amenom na no mo hia oh me nua pani mate se weni ana eden koso na ama amenom atrase abusa ase na nwie nso eden a kire mu fefefe ba wo sori ade abufuo usori ya na dia bufuo na wo de ye ebe de na anuane nso benya pan anya ntomasa ye de a chereche obi mu to anya de ofa me kwepa wanya de komna wanya de koto na pa unu apa ni cho komna na juma cho wanya de ufi akwantu mu bae no sebi onua panyin mpo na wona na wasem a na nya wo mame ne mpo utwemu no wanche wo mame onua ba tomatia wanche no efichu wanya de komna sorry na pound penny chow ani cho entwe yi esremu ni dim aha ye ba ye ya mase ye ba bedi chupane chow wasem ye ba se asase ne nhihye ye wo ho no won kan mu se mu nkyere ye no ntine ye wa ha nyese pacho komna upacho wi ana ekirem owusu ewo se wo pa onua ne chew na anaso de besim so amama pa onua ne chew anya yiye ewo se ono asore ne ne chew anya hwe sore na pacho aduane to afa na o ya bala konanim kokoto oya busum kokoto no oya busum na men kokoto no oya busum komna wonu me sem panyimfo enim na wo ya sam cha on fa hwe nche pacho hwenanim hwonua nanim hwonua paninanim so me kunu ne bebre yo woni ni bra woni awra me pacho na ya me se me obekọ fom mama ni ye mu ntina ya ba ya pacho dede no mu ntwa so na ya nka asem na na jema empanimfo asi aduane hie nti anyankopon ba afono no bo ni mienu wo de kwa na hyerehye wa wo yi aba na jese o bebsa ba na ado na jese tinya ye enti wonu watimi agene mfom so atu no apache wa ni ye diem na me gidi se ye nyina ye pe se de be ya bibia betina ye etwa enti mesere se wo be gi atu yo wa fameda se se o fazade wasi akano me de bia me kase mezi uzo free ye wo kono me na me ye de bafani sabi oni wa na se me wo ho a me ti se jama abusuan ni nyina nim se me nu ekuma no wa fun me me de nya me kwa no wa fun me ma me enu obu na nim tia ka me ma de me yo fun me se kire kan kire no ka se wa anya de enu one penti a odi ye se na de wa so na men obetimi ne matoto a ofa ntia we twemu an se me de ache no ana na ano ya ni ansare nko na mabre me ya me ya eja oba bre wa sasa o chira asase ni mu ni ehu ni ekusi wasi a chopa na maji atuma na yo na na ajemai waje chopa na tuwo bi sese no asem ni nsiesie nyina ne se asase no enchicheye wo ho no ma ye hunu ne ba bi enchiche no wahyeche akwa akoduro no
na o ma me no nua no nyina ne abusua ye nyina ye nyere ye nte ase na obi ante no ho ase wo hu se enne na ebi anhyehyɛ na du sei ade acha ye to aso me na du sei ana se kyena kwa me kwa me nua keto ani wo bedi machi na kokko jame na so fo ani kwatwa wi sei ye ne ekunu mu bi na ye hu bi anana Over. Assassin no tie watwa mu ane se. Owura na odi telecommunication for nanim bae no. Your friend Desmond. Obaye no menene kan se. Menene kama ni kosi se. Omo betua 30,000 Ghana cedis amaye. Omo tua amaye ya. Mfie duachi. No ma side 30,000 na yeden. Asoso. Na ye 60,000. Ye 60,000 na abusuan ye ni pensia. Emema mienu, ema mpanyimfo mienu, ena nkuman ensu mienu. Enti no, me ni mienu na ye mema. Na akoye bibi se dwetire na yeden, ye boy. Na kakra so ye de bema ye maame no na emma Yesu no na ye de ama wo. Wo fa me ne wo kasai. Mensanka tekukura nyeden emfiri wo na se wo se me boa mo di chimu a Desmond no number 1 my friend ama papa no ankasa aba to aba be treating nsem Ajimai we wudi ni papa wo ye ni papa ne fa ko tompo ni dabrebe ni ko hwi ni pa ito be so kire me se asase na da ho no wo de ma telecommunication for agi 30,000 Sem fie duachi amesa mo 30,000 aka ho ya kan jimi fu asamo da bi mo kasa ya mu no for the ye so ojimachi a me the Desmond telephone number be den eba ma no fefiri wo ya nyankura wa ha ya nyankura wa ha na obeto na sesema kire yen forse fufiri ho forse ho so ho brako kese mu na be hwa communication on beji wasase kura yen to ma omo ye di list wo mo ye di 50,000 100,000 I was I did my telecommunication for I did my audience as I got 30,000 yes it's mo yon kuna men tro ni so ba wo ni das ma got na kukuo ya kana nabi wunim de asienti na wa kofa na ba mana be ka the same thing ana ya friend man wa to sa anasesem na kire yen officer ye yankwara na bu hana Sebi officer ye ni munyansa tu ba ne fo ya ka pam na tu ba ne fo ajema we wutini ya se kro kasie ahino mo free ba enye ko kasem enye sika kwa no mo di ba no asase wo kro kasie mo aso ne bonko ana asase wo kura aso ne bonko kwabra woni mu sa mo pese mo buye ho woni o ba pese mo buye asase ne de obi anya sadwuma enu no asase ne na ho wo ye hihye wi no man pedifu asonte se wo ye hihye wi a woni konklude bibia wi no sika ahe ana woji na wakai asama me kan madam na so na manu man Najima wo ye fesika bia man wa sa fesika ma Ajima 30,000 na chi no wa san je sempua 30,000 na chi no ajima wa nje sempua ajima wa wudini wa wudini pa ena makacha mu no mo nya panisam mo nya panisam asam we yanka bio mi nya panifobia wo fie bio obi afa ne ho okuno mi ama fo kuno bobebo mekume ku I'll fight for my right Are ma fotu akogire obi ko na empanyefo afriwo e de watsase ni ya ka sam no atwa for am so wa hifie ho am ma beta so ya ho kukukukuku o ba ha so na ka san so a e no so twa fam so akọ me bo a e de na wo die e de na wo pro asase e de na me je se e de nti na wo se me metina se na ye fese na Najima o se se nkofo kogu asase so no mo nye so adwuma e me kwa wo fese ke bia mai e me kwa wo fese ke bia nkofo so gu asase no so e ya adwuma na me ko kan wo se asumbi so dem de ye de enu ti na me se nya botre na Najima onti me mfa asase ne saa na ma wo ye de wo so to obo na wo ye no ne mremo na bibia da kwan mu se de so ati de me kan no empanyi fo afro no wa ye di hu na wo ya pala na Najima chen opanyi na wa ye di no tie de ombeka na wa tue fo wo so no na me ti ho na wa tue fo ye so na wo ye na nga me nkose de obo kike na ni me ntena se na ye fresh na Najima be me menye sei
menye se media se ma meka ne se ne titini tetimo ina ne se na najima wo mra metena se sika omode ma no no omo me hu sika nim ebia o kwamna wusu memo se mi fese se yema mi ameje enye ma mi amenye omo tumi nkose me kutu pasa edu ya kwala no die mpanyefo no betra se ye betisa wo chefe wo mo no ye de ma wo aje obi antimi nyi obi ade ena obi nso mre nso mo obi nkodi Pati de make na say na mo bibia obenya bocha no ne kwan mu sa na me no woka asem ma wo kan asase aye ka mo asem enye na najiman dia ena me netwe wo ma so asase no to e papa dia wo be ya kunta sika se ne de maame oke sika se na me saka na no wus kwam no so mi mo say mi so mi fa say se me pa me pe se me mpa me mpe wo to me nkopore sika kitwa bi fa me mama ankofo nam ho mo ya asase no so na me na mo bibia company for enfrem ntrase on pay for free entrance what me for the pen ya bi ya to na nya se me nyo na me se me hwe na so obesisi wa e kon so na me smart madru and they start ni sisi ya no there be aburo be so efra no pa wo ya bibia ya aburo be so efra no pa ma me start ya bibia ya bi ya ya en kwem ati bi da na wo ya ha madwen sa ya ba me sa wanga so mpami ye bra me bre ni na em se ye wo de ya enya se because so mpami ye a wo be boa ma ya kontokwa we enya se me mpa yie obi ni ho be sia ni ba buso mo nkron eyi na ba asase so be kan no e do bia so ni ho be sisa ni nso atu agu ni ho sisa haban di agum enti me no anya se me mpa yie na o ma no na me wonim se me honto na ma ma ya ade a me ye ne kwan mu se na najiman eyi na dwe so asase o ma obi a me mpene na mo se sia no o ya enum roso o ya ma wani atsa wani nton o ya me ya bodi esan se unya bote ma mpene fo nka asa what you ask me the nipo hani ya modi a enye de nipo hani ya nka wasemu a enye papa saman ye modi wo obi a wahada ya wontu aka wasani o makoguma wa obi da wontu akoto yo obi ni da ba pa dan o de be hide no enye me mmire yi mu me mmire mu de obetu asa wabedem obetu asa wabedem nya botra ni anka sam no musi enya man guys Fako, enko ni mo fast. Eta, ale ba bi. Ye ja ke fo. Ja. Munya man. Ba, you choose boss, bro. Machine. Hey!